Premtobre Kasee no so na yenko ensam foforo emu na April bosume na da na to so miensa anwumre no wotwe ne beto odwasa immigration officers miensa bi enipa bonfo bi abowo no mutu edidi mu ebe wi akire na se mu baako de wato na nanom nsia do mienu supra no de no ano edin ti wo mo ewayaresabia ya ye hwe wo mo Adom TV Kasee etwaso Immigration service ne fa ewo boko edenkrata aba betudwa wo kire mu se ofoyisi obosome da ne to so miensa enwumre no watwibire mu honomo immigration officers miensa wondin ene assistant inspector Philip Morte ya wodi ne dwuma ewo Misiga assistant inspector Lawrence Afari ya wono nso ewo Kulungungu ene assistant inspector Eric adiyi ya wono nso ewo Pulimakum bodano enipa bi a woni mu omo a na wonum ekwekuretuo atu wonum tuo ewo Bawku police station animu okire mu a na wonum ete won private car bi mu a na wokokurum akopa aduane ato ena saa semi esiye amnum honum a ena wode wonum ekọ Bawku Presbyterian ayaresabia nenso wokoduru honum no na Philip Morte de wahwere ne nkwa mienu aka no nso wonum enya preko ahodo a ne senti bebi a wonum da no emu odene pa nkrata no ekire mu se Eric adiyi ade sabre na wonum eyi ne kwatamale aban ayaresabia na Lawrence Afari de woda ho a ewo Bawku Presbyterian ayaresabia wo kire mu se officers mienu nyina no apomodin adwumayefo gina won so a wo hwe wonum wode atodwa won krata ne mu se Philip Morte a wo ko ne nkrakire no na mu no eda ho a ewo Bawku Presbyterian ayaresabia wo kire mu nkrata yi mu se bibibiara ebepie akire no wonum ede beba betudwa amomanfo nyina ate ACI Emmanuel Intimdenchi ya sector commander ewo Bawku ena ne nsa ehye sankrata yase.